Paulo ngoma otwere koma Galatifo ti baako. Paula emfiri nipa, nso enam onipa bi so, na mmom enam Yesu Kristo ni eje Nyankopon a onyane no firi awufuo mu no so, na oye osomafo, ni enuanom a woka me ho nyinaa de koma Galatia asafo hodo. Adom ni asomdue a efiri yen eje Nyankopon, ni Awurade Yesu Kristo nkamo. Ono na yen boni nti, ode ne ho maaye na wayi yen efiri wiase boni yi mu, sede yen eje Nyankopon penotie. Ono na animonyam enka no daada. Amen. Eye me nwanwa, se mo atwe mo ho ntem se efiri de wafra mu Kristo adom mu no ho kɔ asempa foforo mu. A enso enya asempa foforo bia. Na mmom nipa bi wɔ hɔ a oha mo na wɔpɛ sɛ wɔsesa Kristo asempa no. Na se mpo yen ana abɔfo bi firi soro ba bɛka asempa foforo bi kyerɛ mo ka de ye ka kyerɛ mo no ho a onue. Sede ye kan no kane no, saa na afe mi ka bio. So obi ba beka asempa foforo bi kyerɛ mo, ka de mo agye no ho a, onue. Na afe nipa na mepɛ sɛ metwitwe wɔn ba mafa ana Onyankopɔn a. Ana sɛ mehwɛ sɛ me so nipa ani. Sɛ me da so me so nipa ani a, anka menye Kristo akoa. Na anuanom, me ma mo ahunu sɛ asempa a mekan no nti sɛ nipa ade. Efisɛ enye nipa nkyɛn na megye no. Nso wamfa nkyerɛkyerɛ me. Na mmom, minam Yesu Kristo adiye mu na minyaaye. Na mo ate abrabɔ akane no, na miwɔ mu Yudafo som mu. Sɛdeɛ metaa Nyankopɔn asafo, ma no boro soɔ. Na mesɛe wɔn. Na minya nkɔsoɔ Yudafo som mu kyɛne meti pɛmfoɔ pii mebusuen. Na mebɔ agyanom atete sɛ mo ho mmɔden bebree, ma no tra so. Na ɛsɔ deɛ oyii mi firi mi na yem. Na ɔnam n'adom so afrɛ me no ani. Se obeda ne ba adi mi mu no, se menka ne ho asempa menkyerɛ amanaman no. Entemu a me ne hunam ne mogya ntu agina. Nso mankɔ Yerusalem, wɔn a wodi m'anim yɛ asomafo no nkyɛn. Na mmom mekɔ Arabia, na mesane me ba Damasco bio. Ɛna mfie miɛnsa akyiri no, mekɔ Yerusalem sɛ mekɔhwɛ Kefa anim. Na medi ne nkyɛn dadu nanum. Na asomafo ɛkeka ho no de manhu wɔ mu bia. Awurade nua Yakobo. Na de metwere mu yi hwɛ Nyankopɔn ani minni atoro. Enu akyiri no, me ba Syria ne Kiliki afem. Na Judea asafo a wɔwɔ Kristo mu no nim manim. Na tie nko ana na wɔate sɛ de anka kane no ɔtaaye no afei de ɔka gidi a kane no na ɔsɛ no ho asempa. Na minti wɔhyɛ Onyankopɔn animonyam. Galatifo ngoma ti mienu. Ena enu akyiri mfie dunan, me ne Barnaba kɔ Yerusalem bio. Na mefa Tito nso meka me ho. Na menam adi Yesu na mekɔye. Na me de asempa a meka no amanaman mu no meto wɔn anim. Ɛne wɔn a wɔwɔ din so anim kokoam. Na Amerika mituo ana mituye no anyɛ kwa. Na Tito a ɔka me ho a ɔyɛ Helani no mpo. Wanhyɛ no sɛ ontwa twetia. Na ɛyɛ anuanom atorofo a wofiri baabi baeɛ no ntira. Wɔn na wɔawiewia wɔn ho aba mu sɛ wɔbɛhwehwɛ yɛade hyidi a yɛwɔ no Kristo mu no ho akwan. Na wɔde yɛn ayɛ nkoa. Wɔn deɛ yɛammerɛ yɛn ho ase ama wɔn kwan dɔnhwere biako mpo. Na asɛmpa no korɛ no akɔ so atena mu. Na wɔn a wɔbu no sɛ wɔwɔ din no, deɛ wɔtie biara ɛmfa me ho hwee. Onyankopɔn hwɛ onipa anim nyiyim. Na me de wɔn a wɔwɔ din no amfa bibia anka me ho. Na mmom wɔhunu sɛ wɔde momonotofo mu asɛmpa ka ahyɛ me nsa. Sɛdeɛ wɔde twetiafoɔ mu deɛ ama Petro no. Na deɛ ɔnam Petro so di dwuma twetiafoɔ mu somafosɛ mu no, na me nso me so di dwuma amanaman mufoɔ mu. Na wɔhunu adom a wɔde ama me no. Yakobo ni Kefa ni Yohane a obu won se edum no tene ayonkofa nsa nifa ma me ne Barnaba. Se ye kɔka asɛm no amanaman mufoɔ mu. Na wɔn de wɔn ka no twetiafoɔ mu. Gye ahiafoɔ nko a na wɔsrɛ sɛ yɛn ka ahiafoɔ. Na ɛno nso na me bɔɔ ho mmɔden sɛ meyo. Na Kefa ba Antiokia no, me gyina n'anim tia no efiri sɛ na wadi mfumsuo bi. Efisɛ na nipa bi a wofiri Yakobo nkyɛn no nya mmaaye no. No ɔne amanaman mufoɔ didi.
na wɔbaaye no ɔtwe ne ho te ne ho firi wɔn ho efisɛ na osuro wɔn a wofiri twetiafo mu no Yudafo a aka no ne no yɛ nkonkonsa bi ma wɔn nkonkonsa no twe Barnaba nso kɔ bi na mi hunu sɛ wɔn nantete sɛde asɛmpa no korɛteɛ no meka mi kyerɛ Kefa wɔn nyinaa anim sɛ wo a woyɛ Yudani wobɔ wo bra sɛ amanaman mu ni na ɛnyɛ sɛ Yudani a adɛn na wohyɛ amanaman mufoɔ sɛ wɔnyɛ sɛ Yudafoɔ yɛn deɛ yɛfiri yɛn awusuo mu yɛ Yudafoɔ na yɛnyɛ amanaman mu nibɔneyɛfoɔ yɛnim sɛ wɔn firi mmara nnwuma mu na ebu onipa bem gye sɛ ɛnam Yesu Kristo gyidie mu nti yɛn nso yɛagye Kristo Yesu adi na wɔafiri Kristo gyidie mu abu yɛn bem na ɛnyɛ mmara nnwuma mu efisɛ wɔremfiri mmara nnwuma mu mu honam biara bem yɛn a ɛhwehwɛ sɛ wɔbu yɛn bem Kristo mu no sɛ wɔhu yɛn nso sɛ nibɔneyɛfoɔ a ɛne na Kristo yɛ adebɔne somfo anaa dabi da na sɛ metu deɛ madwiri maguo no bio a na meyɛ me ho sɛ mmaratoni na me deɛ menam mmara no so miwu me ma mmara na matena ase ma Onyankopɔn wabɔ me ne Kristo asɛnnuam na mase a metie yi deɛ ɛnyɛ me bio na Kristo na ɔte ase wɔ me mu na mase a mete honam mu yi metunu Nyankopɔn ba a ɔdɔ me na ɔde ne ho ama me no ho gyidie mu mempu Nyankopɔn adom no efisɛ sɛ trenee na mmara so na ɛba ɛneɛ na Kristo awu kwa. Galatifoɔ nwoma ti miɛnsa. O Galatifoɔ a monwene hano dane mo adwene saa mo a wɔde Yesu Kristo a wabɔ n'asɛnnua mu agyina mo anim akyerɛ pefee yɛn nko ara na mepɛ sɛ meti firi mo anum mo na mmara nnwuma so na monyaa honhom no anaasɛ nam gyidie nka a moteeɛ no so saa na monwene mode honhom afiti aseɛ afei mode honam rewie mohunu saa amanneɛ pii kwa sɛ yɛ ɔkwade a ɛneɛ na deɛ ɔde honhom no ma mo na ɔyɔ mo mu ahoɔdenneɛ no na ɔnam mmara nnwuma so na ɔyɔ anaasɛ ɔnam gyidie nka a moteeɛ no so sɛdeɛ Abraham gyee Onyankopɔn diiɛ na wobu no trenee maa no no enti muhunu sɛ wɔn a wofiri gyidie mu no wɔn ne Abraham mma na atwerɛ no dii ne ho nkan sɛ Onyankopɔn firi gyidie mu na obebu amanaman bi mu nti ɛka asɛmpa no kyerɛ Abraham sɛ wo mu na wobɛhyira amanaman nyinaa ɛne na wɔn a wofiri gyidie mu no wɔhyira wɔn ne gyidini Abraham bom na dodo a wofiri mmara nnwuma mu no hyɛ duabɔ ase efisɛ wɔatwerɛ sɛ wadome obiara a ɔntena deɛ watwerɛ no mmara nwoma yi mu nyinaa nyɛ no na ɛda adi pefee sɛ mmara mu deɛ obiara ntene Nyankopɔn anim efiri sɛ gyidie mu na ɔtreneeni benya nkwa na mmara deɛ ɛmfiri gyidie mu na mmom deɛ odi soɔ no benya mu nkwa wɔde Kristo yɛ abusudeɛ maa yɛn ama no atɔ yɛn firi mmara no mu efisɛ wɔatwerɛ sɛ wadome obiara a ɔsane dua soɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na Abraham nhyira bɛba amanaman so Yesu Kristo mu ne ɛnam gyidie so anya honhom bɔhyɛ no anuanom meka no nipam ɛyɛ den ara a obiara mpo onipa samanse a wɔde nsa ahyɛ aseɛ nanso ɔmfa bi nka ho na Abraham ne n'aseni na wɔhyehyɛ wɔn bɔ no ɔnka sɛ na wasefoɔ sɛdeɛ yɛ nipa bebree na mmom ɔse ɔbaako na waseni a ɔne Kristo na yɛn na meka apam a Onyankopɔn ahyɛ no den asie Kristo mu no mmara mfie 130 akyiri ɛbaeɛ no ntumi ngu ma bɔhyɛ no nyɛ kwa na sɛ apagyadeɛ no firi mmara mu a ɛneɛ na ɛmfiri bɔhyɛ mu bio na Abraham deɛ bɔhyɛ so na Onyankopɔn nam de kyɛɛ no na afei mmara no ne deɛn mmara atoto nti na wɔde kaa ho kosi sɛ aseni a wɔhyɛ bɔ maa no bɛba na wɔnam abɔfoɔ so na ɛhyehyɛeɛ wɔ ntamgyinafoɔ bi nsam na ntamgyinafoɔ deɛ ɔnyɛ ɔbaako dea na Onyankopɔn deɛ ɔyɛ ɔbaako ɛneɛ na mmara tie Nyankopɔn bɔhyɛ anaa dabi da
Se wo ma mra bi a ebetumi ama nkwade a ankatin ni firi mra mu ampa. Nanso atwere no aka nioma nyina ahye bone ase sede ebeyo na wodi bɔhye no afiri Yesu Kristo hu gidie mu ama wɔn a wɔgidie. Na gidie nya maaye no wodi yensie mrase wenyen ma gidie a wo beyi no adi akyere no. Enti mra aye yenfo a ekyere yen Kristo nkyɛn kwan na wo afiri gidie mu abu yen bem. Na gidie abai na yenni oyemfo no ase bio. Na mu nyina nam gidie so ye Nyankopɔn ma Kristo Yesu mu. Efiri sɛ omu dodo a wo abɔ mu asukɔ Kristo mu no mo ahye Kristo. Yudani ana Helani ni hɔ. Akoa ana ɔdehye ni hɔ. Ɔbarima ana ɔbaa ni hɔ bio. Efiri sɛ mu nyina yɛ baako Kristo Yesu mu. Na sɛ mu yɛ Kristo di a ene na mo yɛ Abraham asefo. Na mo na mbɔhye no so yɛ adidifo. Galatifoɔ nwoma ti 9. Na me se odidifoɔ no yɛ akokoa yi. Ɔyɛ nneɔma nyinaa awurade. Na nsonsonsone bia na ɔne akoa ntem. Na mmom ɔwɔ ayemfoɔ ne afie sohwɛfo ase de kosi da agya no ahyɛ asie. Sɛ yɛtia ne no. Ɛyɛ nkɔkoa no wɔde yɛn nkoa hyɛ wiase mfitiasede ase. Na ebre no wie duro no Onyankopɔn soma ne ba a ɔbaa wo no ma wɔwo no mrase sɛ ɔmagyi wɔn a wɔwɔ mrase no na wɔagye yɛn ayɛ mma. Na sɛ moyɛ mma nti Onyankopɔn asoma ne ba honhom mu aba mo akoma mu a ɔteɛ mu sɛ aba agya. Enti wonya akoa bio na mmom ɔba. Na sɛ woyɛ ɔba a wonam Nyankopɔn so yɛ ɔdidifoɔ nso bi. Nanso ebre a munim Onyankopɔn no musom wɔn a wonsum wɔnyɛ anyame no sɛ nkoa. Na afei a mo ahunu Onyankopɔn anaasɛ Onyankopɔn mom ahum yi adɛn na mo asane mo akyiri bio konfitiasede a emre na edi hia no ho na mo pɛsɛ mo firi aseɛ foforɔ som bio. Mubu nna ne abosome ne mre ne mfie. Misro wɔ mo ho sɛ bi a ma ha me ho mama mo kwa. Anuanom, misrɛ mo, monyɛ sɛ me, ebisɛ me nso mayɛ sɛ mo. Mo anyɛ me bɔne biara. Nso munim sɛ, wonam mmerɛ yɛ nti na meka asɛmpa no mekyerɛ mo kane no. Na deɛ yɛ sɔhwɛ maa mo me honam mu no. Mo anyɛ ojo, nso mo ankyiri me. Na mo gye me sɛ Nyankopɔn bɔfoɔ. Sɛ Kristo Yesu no a. Na afei mo ahosɛpɛ no wɔ he. Ebisɛ medi mo adanseɛ sɛ betumi a anka mututu mo ani maame. Na sɛ meka nokora mekyerɛ mo nti madane mo tamfo ana. Ɛnyɛ mo yie die nti na ɔbɔ mo ho mmɔden. Na ɔpɛ sɛ wosi mo kwan. Na mo ahwehwɛ wɔn mom. Nanso ɛyɛ sɛ anka ɔbɔ mo yie die ho mmɔden daa. Na ɛnyɛ bere a mene mo wɔ hɔ nko. Mema nkuma a mekom awo bio kosi sɛ obewie Kristo so yɛ wɔ mu. Anka me pɛsɛ me wɔ mo nkyɛn seesei. Na me sachra me ne. Ebisɛ mitrim yɛ me kesere ne wɔ mo ho. Mo a mo pɛsɛ mo hyɛ mraseɛ, mo nka nkyerɛ me. Mo nti de mra no se ana. Na wɔatwerɛ sɛ na Abraham wɔ mmabanin baanu. Ɔbaako yɛ afenaba, na ɔbaako yɛ ɔdehye ba. Na de ɔyɛ afenaba no wɔwo no honam kwan so. Na ɔdehye ba no de wɔnam bɔhye so na ɛwo no. Saa de yi yɛ mfato ho. Ebisɛ wɔn mienu yɛ apam mienu. Ɔbaako firi Sinai bepɔ so a ɔwugu nkwaye mu. Ɔne Hagar. Na Hagar ne Sinai bepɔ a ɛwɔ Arabia. Na ɛne nnɛ Yerusalem sɛso. Ebisɛ ɛne ne mma wɔ nkoasom mu. Na ɔsoro Yerusalem no de ɛde ne ho ɛne yɛn na. Ebisɛ wɔatwerɛ sɛ wo obonini a wonwo ma wani nye wo a wonko awo di ahurusie na team efiri sɛ de oni bie no madɔso kyɛne de wo kunu no de ɛyɛ de anuanom sɛ de Isak tie no ɛyɛ bɔhyɛ ma na sɛ de saa brɛ no
De wɔwo no honam kwan so no taa de wɔwo no honhom kwan so no. Saa na tie nden so. Nanso atwere no se de Amo afuna no ne ba. Efiri afuna ba no ne odehye ba no ni ade. Enti anuanom, yenya afuna ama na mmom yeye odehye ma. Galatifoɔ nwoma ti num. Adehidie mu na Kristo ama yade ho. Enti munyina pintin. Na mo ma wonfa akwaye konua antoatoa mu bio. Hwɛ, me Paulo, me simu sɛ otwa mo tweti a Kristo ho remma mfaso bia amamo. Na medi adanse bio me kyerɛ onipa bia a woatwa no tweti a sɛ etwa sɛ odi mmara no nyinaa so. Mo a obu mu bim mmara no mu no, watete mo afiri Kristo ho. Mo afiri adum mo ahwiase. Na yɛn de yɛnam honhom so firi gyidie mu twɛn tene anidaso. Ebise Kristo Yesu mu de tweti etwa anaa momono to yɛ nyɛ hwee. Na mo gyidie a enam ɔdɔ so yɔ adwuma. Na mo tumrika no yi. Kwa no si mo kwan sɛ mo ntie no kre no. Ti dani yi mfiri de ofrɛ mo no. Morika ketewa bi na ɛka mmɔre no nyinaa. Me de mani damoso Awurade mu. Sɛ mo nwini biribi foforo bia. Na de ɔha mo no. So te sɛn a obenya natemu. Na me de anuanom. Sɛ me da so me ka tweti atwasɛm a anka adɛn na wɔda so taa me. Ɛne na anka asɛnnua no suntudua no ni hɔ bio. Me nko a anka wɔn a wɔma mo bobum no atwitwa wɔn ho agu. Anuanom, adehidie mu na wɔafrɛ mo aba. Nanso mo ma adehidie no nyɛ ɔkwan ma honam, na mom momfa ɔdɔ sonson mo ho. Na mmara no nyinaa wie pɛyɛ asɛm biako mu. Ɛne sɛ, dɔ yɔnko sɛ wo. Na sɛ mo keka na mo mimene mo ho a, monhwɛ yie na mo anhyehye mo ho. Na me se, munnante honhom mu, na munni honam akɔ n'akyi. Na honam kɔndo tia honhom, na honhom tia honam. Nneɔma mmienu yi nhyia, na mo anyɛ nneɔma a mopɛ. Na sɛ honhom de mo nam a, na munni mmara ase. Na honam nnwuma no da adi pefee, ɛne adwamammɔ, efi, ahohwie, abosonsom, edutuo, ɔtane, akayo, ahoɔyɛ, ebufuo, aprepereɛ, kunsum, mpaepaimu, nitan, nsabro, akobɔne, ne deɛ tete saa. Yenum ho na me bɔ mo kɔkɔ. Sɛ deɛ me bɔ mo kɔkɔ kane no. Sɛ wɔn a wɔyɛ saa nneɛma yi nyɛ Nyankopɔn ahenni no. Na honhom aba ne ɔdɔ, anikyie, asomtwie, abodwokyerɛ, ayemyɛ, papayɔ, gyidie, ɔdwoɔ, anidahɔ. Mmara biara ni hɔ a etia yenum. Na wɔn a wɔyɛ Kristo Yesu de ano abɔ honam ne ne nhyɛsodeɛ ne n'akɔnnɔ asɛnnuam. Si eti ase honhom mu a, mumie nante honhom mu nso. Mumma yɛmpɛ animonyam hunu nyiyi yɛn ho abufuo, ntintane yɛn ho. Galatifoɔ nwoma ti nsia. Anuanom, sɛ mfomso bi bɛto obi nso a, mo a moyɛ honhom mufoɔ no, montene deɛ ɔte saa no, honhom a adwo mu. Nanso hwɛ wo ho so, na wansɔ wo nso anhwɛ. Monsoa mo ho ne so abia, na saa na mode bewie Kristo mmara so die. Na sɛ obi bu ne ho sɛ ɔyɛ biribi na ɔnyɛ hwee a, ɔdaadaa ne ho. Na ma obiara nso ɔno ara n'adwuma nhwɛ. Ɛno na obenya ɔno ara ne ho biribi ahoahoa ne ho, na ɛnyɛ obi ho. Na obiara bɛsoa ɔno ara n'adesoa. Deɛ wɔkyerɛkyerɛ no asɛm no, ne deɛ ɔkyerɛkyerɛ no mmom nipa nyinaa mu. Monnaadaa mo ho, Onyankopɔn wonsi no atwetweɛ. Efisɛ deɛ onipa guo no, ɛno ara na obetwa. Deɛ oguma ne honam no, firi honam mu betwa prɔyɛ. Na deɛ oguma honhom no firi honhom mu betwa daa nkwa. Na moma yɛ mmerɛ papayɛ mu. Na sɛ yɛampa aba a, yɛbetwa so aba ne birim. Enti yɛwɔ berɛ a ɛfata a,
Momma yɛnyɛ nnipa nyinaa yie. Ɛnkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefo. Monhwɛ atwerɛ akɛse a mede me nsa matwerɛ me brɛ mu yi. Dodoɔ a wɔpɛ sɛ wɔn anim benyam honam mu no, wɔn na Kristo Yesu asɛnnua ho taa a wɔn pɛ sɛ wɔtaa wɔn nti, wɔhyɛ mo sɛ montwa twetia. Na wɔn a wɔatwa twetia no mpo nni mmara no so, na mmom wɔpɛ sɛ motwa twetia, na wɔahoahoa wɔn ho mo honam mu. Na me deɛ, ɛmpare me sɛ mɛhoahoa me ho, gye Awurade Yesu Kristo asɛnnua mu. Ɛno nso na wɔnam abɔ wiase asɛnnua mu ama me, na wɔabɔ me nso asɛnnua mu ama wiase. Na twetiatwa nyɛ hwee, na mmom no toyɛ nso nyɛ hwee, na mmom abɔdeɛ foforo. Na dodoɔ a wɔnam saa kwan yi so no, asomdwie ni mmɔborɔhunu mmra wɔn ne Nyankopɔn Israel so. Na ɛfiri nnɛ, momma obiara nha me, na meso Awurade Yesu akam me nipadua mu. Yɛn Awurade Yesu Kristo adom nka mo honhom anuanom. Amen.